Nipa dasani nyakra. So dasani. Nipa dasani yo. So dasani. Nipa dasani nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, ne free vie ni ba. Bonti suni benyawa, ne free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, nipa dasani nyo. So Odasanii, nipa dasani nyakra. Ujitimia, maufadi mia chawana. Ujojo mio, mebusia tomia mawana. Ujitimio, edemia chawana. Mira, ene de meni abreka. Ade. Kofi, ene ne yire no. Enya de amno mbetene fie ha bio. Sese Kofi wanyini, te mano kwata ne dan. No ne yire enkotenam. Chese de se nya akoye no. Mintimi ne nya akontena fie ha. Ema ne nye me memfa ho ne de nipa beka. Memfa ho ne de abontensofo no beka afa me ho. Wo kana metia no ma kire wo mu. Ti memfa ho. Sese de aduro no nya de Kofi ene nya akon ebesene ha. Mesrew. Kwadu. Asem kro na mkache oda na mekache ole. Eno na mekoso aka akopem se bibia be wipe. 7 from so na ba. Na from so nche da kro anye Kofi bebiri. Asem de no kro da hwa. O se eka. Mem fam from so na nto so. Na so fa bi wo na asase mekache do. Ena wa wo se enko famra. Akoda no ye na ekofa ande ne ma no. Yinim sese ne beba. Ena akobasa. Akobasa ene utu nsu negu. Se Kofi mfirifia enkota ada no nkotene. Mprimprin akola beda kwesa adwuma. Abaya ne wo nyina manitua. Na ewiase abotre ewie nkunimdie. Mpanyin se oto obo ase na odwantate ya obuhu ne nso. Me de misre na no dako bako. Me warehye mu omu se o mama abaya na sesa. Wati tinya abotre. Me de me asema me kan se mintimi ene Kofi ne yire ne tena abiem. Omo frem ahemfi a mekọ akọka me de minim. Mekọ akọka mintimi ne Kofi ne yire ne tena abiem. Ne sere wa wada wo ma. Kwadu. Din se yew. Yakofa akoda ne frifi. Yentimi nya nsa. Din se ya. Bine hu mienu. Se ye nyae no. Me so ne kunu ko enkota wo mo da no mo kotenam. De da tese ye gyae no. Ye nyae no. Akwa ne de fia na me se mitimi ne ntena. Na me nka se Kofi ni nyae. Me so mo kota wo mo da no mo kotenam. No mo bra. Ne bone amaka na ne de hene. Me sra me nka ne ayi bia, me nka ne tententi bia me sra wa. Wada wo ma we de me nye bi da. Se me sole kura twa fa wo so we de me sra wo. Mintimi ka chowa. Ase onye twa fa mso wi. Ade ya wonye bi da so ya wae. Ti fanse fin na ko twa fa mso. Ni na ye. The beer would tell us, and now, oh, hammy, mammy. Pacha, and I don't pay what I can't make it so happy, and I don't be sure when you're strong. Tell me, it's a money for me, pay. Oh, yes, be a pay for it. Was a credit the next thing you pay for. Come me come. I mean, Umuchane me Papa Coupe. I miss a mina me you man. Appear you are mamma me tawaching. The me jobiet. Oh, Papa can't so damage. Oh, Papa's way. Me only uncle, mammy, me won't say. Mammy, it's now Cassasa.
Let me meet you doing your best. So, there. Tianopa, me kwa habe. Mako aba, nkukweni dahugu a yewugu. A plan so a yempra na wakaza me pra ayi mutie no mukura asa akwa ho. Enti wa suban oni tifia senye. Wo ban se nkuku oni mi nhuru man ka me se meguana. Me dwudwu me ho. Minya ho me ba be ohuru. Ade a eye wasade oba walefo a wo se woye no a wanya na memeka no. Wo ka chem se wo dwudwu. Na sa na yeda. Oba warefo. Wo to se dwudwa. Wonan etwitwa. Den ti na wo ba ye na wo hu se nkuku guo no. Nkonko se nsuo ma me twitwu nkuku ni. Na wo se nso ne nka mo che ana ho. Awiabo. Ene sa wo keka no. Wo ya na ma me aba abegyinam. Wo se twitwa. Awie yon. Efo asem mam so. What say? Nkuku se na nuam didim. Sen ene nuam didim. Wo maame. Otafo wo ha. Enkwan wo nchen. Nkuruma bu nchen. Ne edidi soso bu nchen. Se nam didim. Efa hu Mary what say? Ansem. O di cheme. Mimi din sam fon kire. Wo ya na me abawa. Me ya bawa. Wo be fam mi papa wo be si ha se me mesomo. Me ya bawa. I'm a pra chinkukom. Enka mo chiam. Efa hu Mary. What say? Efa hu Mary na ma me aba be so so wan ba ma ba be ye me. Ayi wa dodo se na me ma me didim. Endi se nyo onu mpo na obeya ma no mpo a. Wo die no a wo didim wa wo horo. O ga so de maame. So o maame o. Sole na kwa huru maame nchense. O kwa maame kasa bredo. O wan sa sole na kwa huru. Sole na kwa huru. Nyako. Ni awu penye. Aso we dey me ba ya bokoso nya bokosa. Eya obaba nyako. Ya na mbese na wale den ba mbakofi. Nokwase. Oba afie me ka chense ma ne mfrem asew. Omfrem beja. Yose me wo ba ko. Eno ane kofi. Ono so yo ba ya oba ide. Ne so beka kofi ho ma ma emienu. Mienu. Na niam ekoso fie wona ni enyan. Enti na sentem no kwadu bobi ahase e ofi. Na me ano madane fie ponko. Me kwa no pa ha. Afumu a me ba anajo. Na chese me nhye den hunu niam ekoso fie apa. Nti amane na ewo no se eba na eba enye se nyako eda won sori kura na wapra. Enkukuo a ombedidi mu etimi guo na nsa. Won waduan na obi adibi. Na ade adware kura gye obeka abede. Na osoro akwadware oba wafo. Enye me benyako. Obenyako so na sebe de atwa ma wo kura ne se ono ankasa na mu ase kura no a wo de ahye no. Me ka mu ase me kire ni pieto. Enu yi se nya me ba ba me na besi. Gise me yiri na esi. Anya se ebegu a akwaduro nti so mye no nyina ensi a enu otimi di su odosopuo
wonya bi nhye no okohwehwia to Hey! aso make akra no say eja misum Me hu so nya ko. Ya Hey! a che say Me bo. Aje so ko hu Pietro do to ansa. Jesus okohwehwia Pietro no to Na de wo kraman. eto ni nka papa no wasade ahe wode begu nsuo masie no obehwia Hey! aso me kama ni brisempa na aja mare ho na misu no che say asem bia ni ho no ma memfre nya akontena sen kan kire nse batan nya akontie me na bia ano atete no no ekasa na so beti na se dem no mienu akwakoye yanhwe ye nimguase kese pa na baba bonten so efise nipa nyina ni me ne wo na fa be wi akiri no ye de ada ne nwom ewo krom ha so de wode an nie Na nya wasem. na nya wasem te jam se me de baba tu anim na oda o ma wafre nya ako tunifo na onsesa na sa suban we die Aso de tie ne se. Medical na madawase. Na me ba na die. Kame aka se nimguase susuro no de abegu me ofi ho. Anya se bia me ntete no. On se o ma me firi mu no sa. Etimia na matete na me ma yo mienu. Matete o ma sanse me mpese. O mo ntina ma anware biom no. Ana matete o ma abrabom mi de o mo fa abrabom tete o ma se de se be matete eba bia. Oh. Eti se me ye wanu nyina na se. Musan ekoye we ya. Na se kame aka se dafo ba to ase ma agurama. Odifo ginegiri mi o. e mane ha wo ye batampa So akoye se bi man tete o mu yi. wo ye batampa se enye na me hu enye na minimu da wo ye batan ya wo ye batampa papa na sebe mpanyin se ye frumboni ni masa Eni masa. so nti bande watete no na kwada na nkasa na minim ba bi okofa sa esu ni firiye Boati mi da so atemase. Anya sa obi obati bia ba ka se bi. Na akoye se panyin bonye otimpima de osi aka ho no. Mr. Wadawma, where the mention and say wadaje. Oh, me kwakwa me koko na free pass. Nti wo de bo modian friend na nne nkasa. Me ne be kasa na okwa, me se se eye ma ase kofi. Ka kire de se wo de abatu mani na menya akora ne kasa kire. Na me hye mo bo se me nse du wosoro. Bibia to betwa wai. Me se maami Yantah ya akira ase wan ho ni. De bia ona manfo emfikyire. Asem bia na no namu. Asem bia na no namu. Ha? Mami de wadui. Na nka jo bi hwe so ma no. Na nka wo ya do me enche. Wa wuni asase wo krom ha. Waka manfo wonsem oh. Me de wanyi suzu opasem dodo. Mame be. Mami na mini ya akire. Mami bi. Me de nya no na me. Tamio. Adaka na be ho. Na se na wade ete. Ya sana akaka na. Obeya me maame ne papa ko fa ne bremi. Amane ne hawa mikum. Onye hwio. Ne dia ne se wadidi awie no wada. Wosre. Ovi. Na ngasma ba ka chi kaminzu. Memfa mensangu mitibu ebu ese mini ana misiewu. Sira na osa mesere. Wadamfo ne me. Maka ma wade mu asem a kirewo. Se wo betu mafu papa na se ono oba no be kasa no. Wo wosre me. Okay. Uka mi abofra ma wo. Ena ka ta sabe minima de ye. Ah? Me yonko no. O ma me no bapa ko fo oba no ma kofi. Ahwi fie yonko ha wale. Me no tie na e kan ye. Wan fi me. Odi matema kofa oba me do no ho asem betom edi se watem. Afna we hunti. Nene wa kukuro ya kwaba. Abetra ka say me hya woden kofi. Me no tie na bu nwagu watum se mampam. Unwo hwe hye ho de na bon so. Na de aba no. Fe na wusu. Me no na monka oba bi ho asem da. Sebe na so be ko oba ho asem ka so maame o maame ne papa. Me yonku blebo amene na me yonku nwua. Me so me kweda won so nkomo ni midi ye de ba ya. Munya abota kakra. Hey! On tonam da na ekoto blebo ama wo. Akuma na ade betwitwa. Ntu hu oba wo sefata wo hu na na. Kofi. Se me hu se wunye nipa bi ade ho to so. O mamble.
me papa no me maame ko hwe oba no bre me no ka me mpam no na me mo mo nsansi fom o maame no papa enyo o mo na be ka so onu maku na wenam o wa no so sua nyansa hu so onu maku na wo wenam wo na so wo wi ase nyina no menu mienu nua nim se fie yanko awale awo ya anwa ketoa na payini mpo na da asai na sabe obetimi da de hia na makoma nko a untimi so ho di ekiri mpo yadi na de yempe ti do ba ka che wo moaw na so mentu fo na be ya yanko bone da ache me ka ne kura kire wo unti asoko oko so wonu oba bia ntra da ntu na se wo bubu nwa gu asomo me no tira me tu fo amfi me no akwa ba ka se tamie o awale adio me hu se ne awu wura fie mu ne niema a oye no mira on se kokonte obi na ngu ase a ne bia ka nkuruma enti pe bibi ma ne nye na ne oye nde eye ngu ase o die pa na menye madu e die na menye ma no die du pe bia ma ya ma no asase metwa bia ma no wantumi anya afui ekoton enye sese bi wo ye afu no aye ne dodo akoton wa abonten onye no no andi ontimi onne busu akakrai wantumi enkwala mi ensa we de ka ho wo ka ho nipa num aya no mafunsi ya amasebi oba itim so hunu be men so din tiri dom sine obi ni bebi o ya san so no de to so mi ensa no ehwe anam de no ma asiu adu ensa siam de me na buru mi ensa na wo kana ati ago aben hey kuzi mami ofa we de oba fie mu that is say na no madumo na munso e akwaba why wadu so be kumia to atire kwanya ko na kumia mfa so be na obenya na kwada ba ko pe wo mama kasa atufu atu kompokora ya chebe ade na wo ba wafo wo so de utim kete so se nkaboa wo nkonsio wo nkwanyina Papa me. anya wo ye Me. Ah papa, when e be kasa. Papa mitimi nya sada. Bo sham di shew nya mitimi nya sada. wonim so to for that one na ko wo yesa timanim se wo nya sa wo so de wo nanka wo sanka wo nya hwe wo fie oba wafo de sabi wo ware abusu ani nyina asu bedware no sensu esi na dwaye so ba asu be ma sesi obia no obia ni agye ho wo de anya wa me ka chro sune nyako metamese se wonim na se won kokobra ho asise oba wafo awa wade asia mapo se me ba wate Papa. Oba kum se sen papa. wo bu se me yosi susu amu dan cham no ebia nya punchire no wate papa fo no ebia ne me wate se papa ada me ka chro no wa kokobra ho ase awa wade asia mapo Papa. Ade, me se do so. Papa me jai. nyako Papa. hermanim mun se do so Papa o so me jai. asidan kana na wonnim na won sa wa maso a wo de hye bebuin wadi ka hye mbo baako amem ebra wo kwa wade kan sem pi de kire ma gira so hye me bo sa bo hye na amem bo hye to so mienu nyako se wen so amem wo kɔ no ko bro ho ase so ba wafo wo sori a twitwi adwaye siesie ho siesie fie prepre fie ne pie prepre mfikyire ba bia konsuo kwa nyina kwa afuom ba ye aduane de bi si wase ba ho wase ba ma ho ese fie obia didi obia men timi ye wenum nyina so ba wafo a hwan ne nani nyewo hwan ne benya ho asamaka Papa me ni nyina. wose ka hu se meti akonya so no wani munyam okrodua mu e ma ne nkoye se wu nti mani munyam e pepa wati ase Mate papa. bu hu ma bi nkame e wa wadi ase why Mate. won se du wasoro so wati Papa ni nyina.
Nyaku. Wait here, I will go. Who was soon Nyaku Brancanium? Brancanium now was soon having tossed what? Pia. What did you mean? Mamma for the Chawana. Ujo, my Musia told me Mawana. Who did you mean? And the Chawana. How quite? I saw make sense you. Where are they? Make sense you. Hey, Nyaku. It is you walk, and I didn't my boom say. You. I'm into my heading. Hey, said that brought my would you do? Would you, oh papa? Into one casanka say, chrome how we. Who saw Bawal forbidden to ma, abonum say. Ever since sure that. Hey, Mammy, a who wrote me. Meet me shattering on conco sense you. A who wrote me. Now, what can you be another that bang and a wo? What far dear crowd consia, and then the who shall whoop us who go anymore see that bang. Ah, I don't know where you are. Mammy, nothing. Shall we there? Was so a question I didn't to my bone, so will consume. Who go anymore see what Cromoha? Who could you learn as who consume? Anna, what do we consume? Mira, a who wrote me. And Yanka into money go on, no, we want a copico figure consume. What but damn papa? Hey, Yakon, who did you? So one pound was a man. Who rather them on a sister and son what you? See, I then I'm me consia say, my yard is so say, I mean, ya day. Ah, me they wrote me to me shatter your conco sense you. You wrote me. Hey, They watch who be some me said, Jenna, me made it. Mira, okay, the paboni, the pajiji force no bon some way. Why should ye now tones? When I fear man you and a monfanunco. die And a menya Miss Suma Humpo, die, Miss Row. When you say me near what day, wouldn't me hear you say, see, I'm a top of my Asa, Miss Rowatin, the pacho, and Susan so, Miss Row. Opa so we are not a band with Jimmy Misso. Opa so we are not in his account. And so what that ye chop mamma and say it in wo. oh, yeah, dear, why, yeah, dear, Now, who goes sure that so by me, die crop, who goes sure that with your die crop, and who was the any pack. She said, no question, say, Mr. Craft. Papa can send me brave. Now, Mujidi said, yeah, Papa can answer. A bien, what? And you know, correct. Then you know, correct to do. Now, me can't really say, the BCI chopper. Nah, my friend, me bano. Nyakone na trase. And na kasa. And ye mania breno sopa. Ama ono so nse du osoro, waje atum se. De asi onye bi. Wasesa. Na me nso mintimi ne nkasa wa abra aso me ma wonso hu se e bi asam ne ba no se bi papa magia da so anase bia manka ho hwe na se me fraud to anim se de asi no me ne me ba na kasa ama sisi no nti ase ye adwuma wonu no ho onye bi na aso me de ba wie no kakra meka ne se sisi no se o ma me firim no usa nti eja mia na matete na ma yese de eja be ya ma ne ba bia na me gusu nso ya sisi no de akɔwie no waye wo mfempade wa be ye wo nso de bi enti de mesro ne se wada roma obɛboa me ama ye nyina no yetimi atete nyako ama se bi wabedi mu ama ye nyina waka ne sa me kwa so anu medase asɛm ne ba me papa nso ne makasa oh sɛ awade de ne kwa awale nya asɛm ketwa otumifu te sɛ de o ka tɛ me na enyako na so yɛ din sɛmi no abosu enyako so odin o kyerɛ ne sɛ ade wei emfansia o de besi hɔ o ka na ne bu ofu emfansia na o de asi na wo kɔ ka no wo kyɛn no na ne bu asafu enyako da emla wo no opɛ ana osɔre o begye di sɛ
enkukia waya yaye muade ade ache so no ade abegu so obewuru mu no anopa me mesole se me kwa ha ba ma ba no me ba no ne da huguo me no na afi no opie fi dem a otwe ni mu tim kata so saa se me nsore me ya de na ne nso kura no masabe kasa saa wo ya de na no wasa kasa gu ni yam kafra bread ye kafra me bre timika jem papa se awade no de bre me ne de odona me wo no ani mani je no ti afi mani so esa asi o kafra papa nso ma kasa tumefo enti no nananom ne ebesere se ye ni aye ye ho ene ne kasa no kono nso ntimi nsesa na ye ento ye wasesa na se manhweye na nim guase ne kura ba me yere no no ebeka me ne kwasem se ka na ntia na account sabi enti ye ni an ye ne yepe wadaruma me dasi se won so wantwema no anwofom na wasum amame me dasi aso Odasanii Odasanii nyo Odasanii Asono Odasanii Odasanii nyo Odasanii Asono Ebo mijini de na menenwa menene kezozem ade awachena da one thing hey yes I know ni party Univanyo once unipa wonja wanza zizuda rame renyina sana yo brego ebuzi awu dontino ena bana sano ye pesi ekumyo ni ejime japande e pesi esemi